Yeni aji frisedne ena Achiase hene ebeda OTUMFUO yewura obeda nasiye Abusafo mema makwaba ene eya santiman asetina ka santiman asetina na chese menhia kotokofie yewura ene na Manhene na brempon fortinase na asantiman mu nyina Manhene wa ha omabobo kuro no mu ahwe de bia yede eye asantiman befa asantiman benya mpuntu na afenso mabu na wo mu ene emu timamofo no yenya enkankro ene nkoso ene se mobeka yedi kan video bia bram dada wa bra na Ahafo Tanoso ohene eba besai Poku TV da ho ene oba beyi ni ruaye sanse nipa wa de na wa ma meyi na ya na kamera se oye boni ayefo enti oba beyi ni ruaye da na se waso na nimonyam na busua abra ahensemi ekoto yi na ayementi me ho ase nipa nyina no esusu se entokwa ekoso Tanoso ama nei ama nipa bebre na ahwe mo nkwa ne yero na no to so a de sibante eba besai na enne eya santima setende na esefata se obama hia kotokofie na obeda yiras ebusafo ohwe aseda no so de ensem esi ekoye Abusafo ene eya santima setena ne asida bebre akoso yero apinso anim na yenya abusafo ni wa ye no mu edinko maame na tese Pacho me ho ye pa Pacho me ho ye Pacho ye frɛ me adwoafusua ani fa na ofi Pacho me firi sunwa ne Tanoso nei mababa dase de na abeka ye ni age pa ye ni age efiri sɛ ni ehwe ye hene wo Tanoso ene OTUMFUO adaworo ma yensa kan ye wura chei baafo asale
enti ene ye ni age papa ye ka se ni nye ya ne ye bo ne de Tanoso de ho be ye butu eni nkyere se atadwe ya te de nne na so aboa ye ante mai so aboa ye pa ma ye die na dan koma na wa ya de na nya ni hira o na mo samanfo ntawachi na nya hode na fa ye onwuma se de onwuma sitie ne obi ka se manya ohemfofo a obey de pa na ka chu Tanoso a na mususu se munya ohene beboa mama Tanoso etima akwani oh Tanoso se ni month apie ye ni bi ye ho o mo fa ye nti ye de ni se ye nya ohene de adwuma beba ho ye kuro na nkasa so na ekofo mo ohene ya ba wo be pagya kuro no ama na akoso mpuntuo papa bi no de be wura kuro no mu de amaye nti ye de na de nti so se de ye ni age papa ye ho hwie nya yie nti enne ye ni age asuna busia ye ni age papa etu fa ya de wa hye ye ni monyam enne kasa yena ba ko de awoka nyina enije kasa emebu na wokrum ho ade pa na be kasa o we de ase tamakunya na tompan no na musu se o mabu no ntimi nya mo fa ho die sa oh ne ye de nim say ya na na ya ba die mabunu no bibia ntimi nsu o mo kwan biem na na be ka o maboa ifi say ya na na ye koro ye nipa ntona na esi o mo kwan esi o mo kwan se o mo nya obi manu ntu o mo fo o mabrabo no na enhye da ntumpontu no se si na anu ada na ba ha se ya wo ba be sua ye no kuro no mu aya hye ahon keka ba kuro num nti enim se ye kwai de ani gie sonko a wo mo de be hia ye ama na anwumadie akoso de ebeba okay ma me na wo kasa msinya abotre wo beka bi o so de se me pa cho efra me amadwobere ma me amadwobere ade na wo ka ene madim kunim abeda awurase de eye me de pa se yenya na yewura so aboa ye pa yewura ne panyifo ene mo amoka ho amugina ha ye ne mo atwa hye ha aboa ye papa opa vise ne ye ba munum de na ekoso entokwa ne ade nyina mo so yakoma e ma bibia to din ma ye se enya abotre so na ye hu se nkunudi aye ye de yewura se pa ye de yewura se ya na mo mo ne pa wa abrabom okay ya da se tie bzafo ye beko na de ekoso ewo fikese mani mo no na mo hu de ekoso ene asetena yi
Abusafo Amoamu Achiase e wo kwabre e ka kwabre a na chese nkura ebemben yewura pe na ehun konyasem na yebibi oho obeka ya medical ne hu videos abrem amene Achiase ba pani na akufie adi hu komo bebrebe biem obokonfo na kodo so ne di hu komo enei de sebantia be so an ne ya Achiase hene ama bebe yewura he na ima wa ha yene be di komo ne abusa sei ana Achiase esitie na gafie Martinkwa ya mede ene ni jiaba mhwe wani masiri ne doso pa eni ji na abroso kora abroso kire se ye nkonwa ni nyina danya ase ne Achiase yankopon adawro mane osetutu OTUMFUO setutu yamekese wama enkonwa na todie da enti na se wutie me nkrofo no ane eto enyom ye de ato de da dadam atadwe yate de edede ai chese ye ni age frisedne e na Achiase hene ebeda OTUMFUO yewura obeda nase ya dada sefefe me yakọ na nakwa adu yi adom ho enso akoda da sefefe frise ade a oba ya amaye no ebrusu bebre enam obo no kurenti tambia ye de asem to de no kurebo nti OTUMFUO de ye somo na ya somo no a minim se de yewura osi pankabomu ana also opankabomu wadama yewie bibia obama sankabomu no akoso atena yewie bibia enam se yewura pankabomu nti
Yenso ye betenase na ya peda akonwa wusi anya nipa ni nyina na ye bepe wasem enti yenso ye tenase ya peda ni akeka wo mu nyina bom na ye ne wo ma tenase ni ato nsa didi ama bibia ya ka boba ma na ye kama Nse de Achiase be fe pro Achiase. oh Achiase de se ya fe entuma pefra Achiase ya fe entuma pefra Abiafo eno ye na akwa friye Achiase bapanyin no na mene na adi nkomo oni se eba Achiase nsensem ene de nya sensem a omo ena ye adesikan a saa nkonya nyina akoto omo fi a enei omo hu se nkunim bi aba eti na se de sekwante be so awie be ye na nan obeyi ni ruaye enti ene eno nkomo ana ye de ama wo no ko so a ne mane na ha na merepam abesa so ani nkomo a ehia Yamakwaba eba KB Logistics. Juma ye di pa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo. Che se nneoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie ba bibiara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran. De ye frɛ no door to door. Ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dwumadi ye die ba ko pa no na che se ye ne hwehwehwe mre so. KB Logistics de ye nneoma eba ntem. Ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so. Se ye de wiem a 7 to 10 days ana afen so se efa ensuo so a 28 days to 30 days na ababe drew pot ama ye yi every honum so e de abrɛw ye wo warehouse kɛseɛ e wo China Guangzhou a nyoma dodoɔ biara a pese wo krade ba no ye begye e de ababe gu ama na afi ye de firi ho ababe drew ɔman mi ho e de ama wo asumdue mu a unya haw bia na asɛm da sese KB Logistics e de ama Ghana adwadifoɔ wɔna a wɔta akɔ China kɔfa nyoma ba ne sɛ e bia we ni wo first time awokɔ ana sɛ empo no ta akɔ no mo nanso kɔ bia wani ye ontanta KB Logistics say wo frɛ ni yi nkutahudie anasa woni yen kasa ye faw e de wakɔ company na nkasa apartment a ya gi no Guangzhou honom ama dwadifo place of convenience efie no wɔ nipa dodo a ɛfa ne senti no ɛyɛ first come first serve basis sɛ wo fra ye bebuku room e de ama na afi ya maka aba be fa wo airport na afi sɛ wo pese okodi dwa because of language barrier nti ye wo de obɛka ho no bɛkɔ na China kasa no wɔno abɛka akyerɛkyerɛ mu ama wo sɛ de bɛ ya wobɛte ase na wankwa ankɔbɔka na asɛm de ba ko bio no sɛ oba AB Logistica ye free no e wo from papa wo de compare omo a wo de bi ba na bo sɛ ye de no wo from especially with your services a ye surrender aka ho no bo sɛ ye cheap it may show bo ahye wo nkran sɛ KB Logistics fa wo nneɛma fa ho na unnu ho da sɛ o pɛ ne adi nkɔmɔ a ye numbers anegu tele no so no wobetumi afa na wo ne adi nkɔmɔ KB Logistics ne ewu hia no ɛno ne ɛbɛyɛ ama wo. Poku One TV.